8 0505 225578 and 0505 224944 0505 224944 ena yedi nkomofa eniema ya hwere ho what we have lost ye bompa ye wagano eni oba no eni onkronkron ni di mu enye ho ye de wase osoro hene onyametumfo wa obo osoro eni asase na ahwemu niema nyina eso na odi niema eja enipa yesre wa se wa wani hunu niema nyina mu twepini ye na niema biara ya hwere wa abrabo mu no hye ya na mu ye bisa o Christ irade mu ono no wane o ene o kronkron ti asedi nyine nyame befua emra eni awieye enye ho eja no eni oba no eni o kronkron ni di mu enye ho what we have lost odofo efri Jordan besi enne menu edi nkomofa ensachraye bia ewo se ehu asudi eda mene wo so no yetu hu anamon emma yenya asetena pa se ankorankore se abusua se kuro se oman menu hwe ankorankora sudie aman yosemu asudie eda obia so nyamesompa mu asudie eda onipa so onyamesomu onipa asetena pemu ntotoye onipa adwene hie hia so oya adwene mu foforo oye adwene mu foforo onya adwene mu foforo ye yehwe se yehia se yehwe nkrofo bi a eniema bi danso wo won ho a ebeboa abusua kuro ni oman nkyekireye ana empuntuo yebehwe se de beya atentene ne a edi asomdwe ba yeni ho agro na emom yebema na di anim kan yahwe fa ahodie ene atentene ne yahwe hia se ya mamre mu eniema bi a ebeboa ye ne ebu nkompon kohwe yachi ne esanse saba minu hwe so bekaya so oman bia onadwene a national philosophy eno enanka aban bia ba oboho ban odi peja oman no into oman na disua semu no ewom oman na man yosemu ewom oman ankrankre asetena pa onipa asetena mu ntutuye saa niema we nyina adi mu akotene na se ye we a enke betimi akoye nimu ye nenso ne me ne wo hwe eniema bia enu nti ema saa de ye hwe animu ntimi mpagya gedi kan ya me sane mum a ya yira no eye adomo a efri gidie mu grace that comes by faith in God. Se nipa ni nyame namwa o kan Deuteronomy eti 9 yi munsia onyame kan asem bi a kire Israel for no omo esan ye se mutie na mudi matemudie ne mahyede so a oman bia atwa mu ho ahia bia beka se ebe hunu se muye nyansafo no obeka se oman ben enna woni mu nyansa na odi wo nyankopon ahyede so na ma wo nyankopon ben wo no mo sede mo nyankopon ben mo no yemi se o ya sitinem abusuam krom oman mu yeni ayefre ehu nyamesomfo yi Ghana ye nyamesom man ede na ekoswe yi eniema be na ekoswe yi afei die yesi ye nya ye pema ye na ade a ye pese ye ya enye nipa ne ye kra ye nye eniema a eye aman bosem eno na ye mpene emranyintum de hunu mpanimfo a ye fususon akese kotena so epese ye fa kuntuna se ewura nipa adwene mu ye nye niema a ensem fatantum odwene ho a onti ase ama na Kristo somu gidie ya ye bibia ho enti adomo ade animonyam ka onipa brabo no ama enni ho enti ye dwene papa nanso adomo epia ye kɔ animu adomo ade ye kɔ yanim adomo ade ye kɔ yanim a ye man mu ye pledge ye wia so help me God. Where is the God now? Where is the God aspect
Say nyamisuna yedi ekasa yedi keka yensem ye national anthem God bless our homeland Ghana. No sa aspect of God no away ayra. Nenso obia e free tetekrenum obia ote ne ho free nyame ho no asem ne to no. Adam eyebi wo hwere nyame ayonkoye ma afi kura de opamu ni free tru a kode ma no no. If you say na dwene a na eda ne trimu ode ni petu ho anamo no na eye de emwa no. Nenso obia kan ya nko ante ase onyame kan ne simple say nkwa aduaba we ho no ante ase. Kopim so okoye hu sunsuan so baaye. Okay, in John chapter 13 verse 30. Judas any Yesu anante mfie miensa owo ne ho adwenbone owo Yesu ho adwenbone Yesu beka Judas mfana adwene mfa kopim say obehwere Yesu ayonkoye ehodo hunu say wona mawuo kwan so nti John chapter 13 verse 30 was see abra ode pano ni bow and bobesanu mo ma no wogidi ye no opie free dinom was hwe na ya anajo Jesus beka was mi wo wiase mi ni wiase han John be free Jesus nchen afi obe resum he would lose the light of life. Inti ye Kenya mesumu a eya ye di nyamesum ne bata ya brabo ho ye di nyamesum ne bata nimdie ho ye di nyamesum ne bata ya moden mo ho a na ma ehu atwa anya sa ye di yani ayadwene nko a na mo a ebifo ebeye den ebinum si abrofo nsum nyame nso niema koye ma wo mo abrofo ma dwene ne se bi mpreduasa abro nim se omo se obo man se de ese ye de ye ya man ne de obi ese bio obi ye bi ese bi wait ya adwuma mu o ye adwuma no o se adwuma ne enye ne papa de aban adwuma de enye obi papa de a se yetimi bia no kan sem se ya na se niema ese ya hwan mo na ese no ni aye wo se busu dwene na busu sem e keka busu sem no de aya ma wa adwene ni akoma mu na ano ka si aban adwuma anye o papa de na waje aboso aban adwuma anye o papa de na wakun ho amane saa yenso o ma ye ka so o mkọ animu a ye ma ye ho so ani ye kọ pebesia ye ma ye ho so ani ye kọ abrochiri ye kọ ni ye kọ pebesa na ya amaye ni na yesu no o mo hyase no o mo hyase wo se nyum se bere o mo mogani o di suro nka America beka say in God we trust o mo di ahometie o hia ekom hwe nkrofo twitwiri dia enipa twitwiri dia ya twe o mo free abibiman mu ekọ amanone ekọ chichira America man o say about 30 to 40,000 people 30 to 40 million people and what do omo koye and it is also estimated about 30 to 40 million people and the experience a shipwreck ye two omo gupum fi se no mu ni ahoden nanso wi ase hwe ne America a ye nya ho a ye be kono me nua ba ko o se o ba brochi na ka se sofo o bo mpa ya mankrofo anya visa obi abebie nani ahwe o se ade onim de wo kan na if he say obi amfa visa anya hwe ye before ni ye pere akọ enti no mo ba ha o mo no mo mre ye ne ye kọ ha ye bre. It is a standard that they have set. We have lost certain basic favors from God. As ye disuban pa, etan hwehwa ye be say hunu. The atosubiu ya hwere ama ye ho kire ye. The power to subdue and control life. The power to subdue and control life. To me bi wo nipa mu a. Okay, in Genesis chapter 1 verse 28. Onyankopon bo nipa no de tumi bi wura ne mu. Saa tumi ne ma nipa di obra mu niema mu adane odi we si ani di we si ani ohunu sa ade we say emfa ye ntimede to ebe ye say ma menye we na enye we na emfa we mra na we di ebetimi ahwe nipa be oha ntimede say ka ho a ebehwe nipa be ahanu mede say ka ho a ebehwe nipa be apem ntimenye ni bebre na moa oman no ase ye de ya yira no se ye nyira no a ene baabi e de ato no yensan kofa enti na me ne udi nkomo fa sign kofa measures eho no. How to subdue and control life. Ade bi ona agi yensam a yenim sa ade we bi afi bi esi afi bia nso ye bebe na si
afibie nsuo yiri nsuo fa ye afibia nsuo be ye ha me nsuo yiri afa ye enye se yenim ho ano yeni ano de so ano ye wo ne nso ye nye visa ya anya ne saa ebe de ne ka beba ma ye titi bia tutu ba bia kase ye de bi ye we de bi ye we de bi ye we na so senka saa ne ma we yetimi aso ano a ena ye sika eba besia ye gie adwuma mu besia oman mu besia amanone besia ye gie ye de hihye ne ma emfaso beba so kese a nke benye bia di amen amebia kenchirima ndina me si nipa bebre ene ekomu kumubinom ebi nso to aduane gu. There will never be an equilibrium if we don't try to retrieve what we have lost. The power to subdue and control life. Intamene nipa bebre yene na banchire. Energy so nipa bokro no so onfere o. Akomode no ne. Ya che won so anemra de ede na emra kwan so. Sa nyema yi nyina koso bre woni pa setena se na ni nyina free enyema bi ewo yemu a yama ho kwan ama na yerem. Yama ho kwan ama na yerem. The tosu bi wa yayira no, the power to change and conquer. The power to change and conquer. To me bi woni pemu a obetimi ne akwansidie dia boani na wasesa ne mememu ansani akase wedi nkonim. So can First Samuel chapter 30 verse 8. Ebra tamfo beba be fa David enkrofo ede omo akwase se omo niema se no mumfo ede omo akọ. David be kwa Awurade ani mo mpai bu ma bi sese yenti minti omo ana onyame ka se tin omo odofo saa atenke ewo yemu se tibia ye wo mu yempe ye pese ye bibi ebe ye ana no ye di ahyase. The feeling that comes from the realization that we don't like a particular state of life, a particular status, and we want to change for the better in a positive way is the beginning of success. Na ye misa say, inipa dodo say, ena saa ne me wo mu. The man ya homete kakra ne say, ana ya homete pa ne say, so obi was hadwene na o sha ase se o ye bibia. Yeni a yempe ni yetwe nipa na esan. Ya nse ni din a ebegu n'animu ase. Se yengu n'animu ase a ebe wia de wo ye no. Enye wia na ebe wia a ye boapa ye beku no. Na papa ne to atwa. Ifri se ewo bonefo sem a ya to ne fapem no. Enumu ne edidie. Enumu a ne ye pebidi ye ajapade. Enu abia ne ye pede hwe ye ma. Enu abia ne ye pede hwe ye mpenafo. Yidi bi hwe yere nom enti se wo ye se wo de papa be bomu a obe ha ye enti gisi yi ufri ho ye kana wunti a ebe mo ayira ye kana wunti a yidim de de obeye we se ka ho na ama enne ya setena ye de aye meni wodi si ha na mabie ahoma no atomu de onti ase ana de wo ede toso na wabem me pa chow eni die mu enya ma yosem nkomo ena yedi ya sitena mu se onipa ifri se si ehwe ye fie ni emusua yi a eda ne sebo a ebeka oman kese no ifri se wo mo a wo di man so no wo mu fri ye fie mu ene kodi man so 0505 22 5578 0505 22 5578 and 0505 22 4944 0505 22 4944. Hello. I did me a chair where Radinasi was a hot and a minyami shra. Radinasi was a hot and a minyami shra. Hello. Hello. Me pacha ma radio volume nko for my crana chon kakra free ho. Pacho mama na kokra. Jo nyamishira. We rade na yase. Pacho wana minyamishira. Pacho dini bebia kase free.
Pipacho wa taxi driver DJ Asilita dam do offense kokote. Papa. Hello. Hello. 0505 225578 0505 225578 and 0505 224944 0505 224944 Echa we radina se wosi ho ena menya me hira. Hello. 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 Okay. Intime to ame nkomo amedie so. Eniema biewa esaintimi ema onipa yahwere eniema yahwere eniema ema yasetena mu se kuro so man etwenye kwa akiri ene se tomi ewo nipa mu a de yensaka yedim ehweso ema netena the power to maintain order and to keep success in shape, the power to maintain order and to keep success in shape. If I'm chomon free studio line so amount for free or my personal line so intini the studio line ni 2 bianum 0505 225578 0505 225578 and 0505 224944. Die emma sa enieme entimi nwie emu die ene se ebi wa bibi timi ba yensem nenso ye hunu so hwe ye bibi ba yensem enso ye hunu so hwe ayese nkwada abremu enkrofo timi koto bronya atade abode mpa ye di bronya ne wie ya no de twitrog ye di bronya ne wie atade na hye no na odi ko bronya na se ne bie no o de twitrog na ase eye mu bisuban ewo abusuam ewo krom ewo man a ye nyina ye timonom ye kopesika be ye bibi na enso ye ntimi nhwe so ye ne basa obi wo so hello Emadinasi ho ena menya me nhira yo pastor Medasi your friend George because of him and that's my work in there and na work me if we are here to say ye chimi yes ye chimi you're quite sorry and so pastor nyema ye asif se nyankopon kura bi ni ho a wo hwe yin ko so bi apena no aduane no kura no ho na so yanka pastor yami so awati and some are work can there amount say me nya wasamuti and some ye be da mo say obi e de kwa tete me na hampa yami so that also my ami insurance hello Where are the Nayase? Hello. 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 Network. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning, Pacho. Didn't baby I say free. Madam Pacho, make a say a come. Your phone here. Pacho, Yamin Saupa, no one take ya, Damada, with the Mayan. And my commission, Yamiasin. And I've been so busy, no more coming out here again. Not that be a fatlet, or more young family to you. I don't know, they do Solomon, no fast young family, I don't know. I found no more. Not that be a fatlet, and my commission, Yamiasin. Yo, Yami insurance. Hello. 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 Where are the Nayasi? Pacho I won't go on and Mishra. The Pacho dini baby akase free. Pacho your friend ye decay. Make us a free chronom.
station papa fie na sempakani asem no na waka no ene kan enipa de ye ho atu nyamesom so nanso oman no ayetimu de oman no dadwene ene ne nsusuye enye ya asem biem enu nti de ye nyina ne se ye gya wo mfo prese ene ya nso ya yekono enso ne mo mbetumpon na ya na ye hura fi se enipa no nsusu wo man no na gba asole no edi na obi e kasa amedem ye catholic me ye weni eno hu adwendwene na da omanfo no so na ye gya wo man na to enje ko na. Hello. Radina. Ho ena menya me nshira. Father, nyame nshira wo. Aye big ocean na yentie wa ye hu de anye. Nyansun dia wodi wura ye mu no. Ye ni so papa no wonder say wo ye best preacher in Kumasi. Na ye nyina ni so de wo ye. Nyame ma wo sran koso nye kese pa nyame nshira pa Father. Onyame nshira wo. Hello. 0505 225578 0505 225578 and 0505 224944 0505 224944. Hello. Radenati. Ho ena menya me nshira. Na ochu na de washu bi otu fo nyankopon ense wonam. Pastor Mr. Sorry ni a great abura so na me bisa question bi. Last time me book keyboard was so intimi ko board sebo bi sa na me nyan ware. Na de tian say so funny I say mo empire no. And I just went to the house and empire so ma ko to bi na ni ji obi ye. Maybe be was see radis wa mo me afia mo ma ware I mean sumu biom. So people for one empire na ya mo tabo pa radis wa ni mabusa dia mo me I mean sumu biom. E person who say e say o Kristo ni ubo sa empire na say nyame ani wo busa dia ma wa unsum biom Mr. Sorry ni azike bros. Yo eno de ka fra eno nye Kristo so empire no. Ye nsumu nyame nam de ode bema ye ntia ye sumu nyame se ye do no so de odo ye eno kra ye hunu dompo se de be ya da chi bia ye free asasi su a ye ne na yonko ye ntamontie sa ware anyway ne de nkankan ayi ho ye bonus enti se obi kasa sa no anti nyame so mo se ne so ne nyina agina nkyerɛkyerɛ a ye de manipa. Hello Father. Where Radina yase e ho na menya me nkyira nipa che odi ne ba bia kasa free. Father, Midiane Atayao, Mikata Free Jamasu Yonso. Father, Utaki dear, then at the BIA can program Papa Wuku Muhagina, Wuja Station Way, no word yet. A one I eat in Yankopo, Winchira, Upa, Man, Pashapo, Theorem, Nani Titu, Pada, Nipa, Nubisi, one chair, a one and Chame Papa Freno, Da Bodu, or Tafuncha, so one name, Mammy, Mammy Abreway, the machine at the Utaki, Pusia numera wunyin free one more would see the Atapun in the field or ton light and one me papa body. Make a to hold and then there or multi father, Yamin Shroud, and at the power would take 80 free movie and for me and so 80. Yeah, that. Hello. Me patch on my radio volume and call for my cry. Wadaroma. Why? Hello. But your friend is Kofu. The Casa Free Tomato Central Market, Father, the patron Yamin Shroud, and the far, William on a prediction. The patron Father, the Bia won't now, or talk to the car, which I said, the Bia come out soon, a Tomato now, yeah. The general the traffic. Yeah, now doing one Tiasian. And someone work on a move.
na ɛyɛ me dire wa me hu ɛyɛ me hu ne sɛ memre da wo adwin mo no enye bi na da me ma adwin ɛyɛ me wanwa ɛyɛ rade na ɛyɛ ne saa enso bi da wadwene mu paa nso wonim de wonim yɛ wɔ hɔ ye wobɛyɛ bi wɔ amenso ntumi nyɛ o ɔho nti ni nyina mu ne yɛ de aseda menya nti de wonim yɛ no so yire wɔ hɔ yɛ wate obi nso bɛka wo so de saa nyame nhyira paa why yɛmmerɛ no aso yɛde si ha ɔdɔfoɔ nyame yɛ adom a ɛfiri dwada kɔsi ɛfiada ɛda yɛ mu yi yɛdi dwuma kɛseɛ ɛwɔ Santase All Saints Catholic Church mpaebɔ kɛseɛ a yɛyɛ no yɛto yɛn nsa ɛfrɛ nanso yɛ bronya mpayɛ kɛseɛ a ɛnɛ no mu ɛtwa toɔ wɔ afe no mu no nyame yɛ adom a afe wei sei nso yɛbɛyɛ yɛhyɛ aseɛ nyame bɔ 27th na yɛde awie 31st night ɛsom no ɛnyi wo ho mfiri mu na yɛnhyia mu Awurade nyame mpaeɛ adwoada ne fiada biara no pampaeɛ no so da so kɔ so ɛna Awurade na ase at the feet of the Lord mpaeɛ no nso ɛbena dadeɛ no ɛkɔ so wobɛtumi afrɛ me wɔ ahoma so 020-8668-304 020-8668-304 yɛwɔ Oforikro Municipal Assembly Abrosan no akyi pɛɛ Roman asɔre no ɛwɔ hɔ nom no yɛbɔ mpaeɛ wɔ agya no ɛne ɔba no ne ɔnkronkron ne din mu ɛnyɛ hɔ yɛda wase agya Nyankopɔn ɛnɛ nso ɔnsɛm a wɔde adom yɛn kora yɛwɔ wo nnwunu ne wɔ ban bɔɔ mu yɛbisa wɔ Christ Awurade mu ɔno no ɔne ɛne ɔnkronkron te ase di hene mmara ɛne awieɛ ɛnyɛ hɔ agya no ne ɔba no ne ɔnkronkron ne din mu ɛnyɛ hɔ ɔdɔ for Christ asomdwie nka ho amen. OTEC 102.9 FM. Time was Tech FM. Sana na Krobea Asante Batenase.